Mọborọ Asem yenim yanom ye enu nti no yenam a na yekita yenkura ai ya ma mejewo de ade chia de aba bebo ye ntiri so Kofi bi na yetie no nabusia yada mu nyina mu ase ama mu atena se de ba Sompa 106.5 FM Accra dwumadie ya edru so no eye Mọborọ Asem eye obi asem eye abrabo mu adesuade eniema bi wo ho aya na ensem fata se esie na esi na yadwendwene ho no yapemu adesuade eye abrabo nkyerɛkyerɛ ya mesise wutie a da ne daade bi kyerɛ wo so a Mọborọ Asem fo ye ho de mawo eniema bi na ebu nkama fa wo so ebia yade eje wo sabemu e wa abrabom wotu ani hwe benkum nifa anase etifini atoya bibia mfiri ho ma Mọborọ Asem ye wo ho e de mawo enu nti eya ye production line obetimi afre na wone apam akasa na yetie wasem no nyene nyina dampo na wase ye de ba emframamu a ebi wo ho a ne yatena se ne yasiesie se de be ya asumdue boa ye nyina ibetimi anomo ano production line ye 0509 438 463 0509 438 463 no aya Mọborọ Asem production line no na Sompa 106.5 FM yatna CD na kia ne ke Sompa mfidi ahodo ta kwankranza tachiman ene ne nkwadofo nso ekura dwumedie yimo yemfa seda ema wo a wutie yen ebre yimo na decoder no so kwo ho a wonsa bekan ye bebia radio stations ni go no eye Sompa FM no akọ Facebook ho ye ne wunyina da ena edi nakra na ewo dwumedie so nte no obetimi akọ no akọhwe bi de free ho eye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra and now say YouTube no Sompa FM live online and now bear for kwantempo no so no eye www.sompaonline.com e won so betimi afa ho na wati adamfo radio e wo France Paris wonom so ekura dwumedie mu ebi yemfa seda enfama wonom ena Kanesh Aban radio so enja yemu na Sompa 106.5 FM Accra mpanyifo se enkancho se bia na wo per client service number ne mpanyifo atwetwe nkomo rate card said the ensem wo be yard vet wo hase nom hu sikasem hu ntotoye ne hyehye ne nyina no wo fra wonom na obeye na wacheche bibie mo so e de achrew sanso na bi announcement bi na say interview bi e na pese yema wo no so no e kwan da wo so betimi afrem mpanyifo na no madi hu nkomo e 0531 886216 0531 886216 na mpanyifo agye so yemfa seda ema time eba center ewie wonum so eboye chidom na yetimi di dwumedie abrel baby biada wo sibia etidi yade marede ni bi na aba beto amanchire wo wonum ato ntimi ni di honam nyina yo ya emu yo boho ni chichu waposo ebi wanso anu wonum yo nyonyo wo de wonya wo ho awo mu ana hyew de wo ehyew bremu nso so awonko ana wo de wo wonya TIMA time eba mixture bibobo a saa we se nyina be yetwam kabia e de afri wabrabom time ba mixture ne capsules no so no eye e de manipedua no eboa e mankomoa no ehye wonum kutupa na ahye wonum kuboa mo ho aye de se be ya nyale wahodo biada obobo ne ho mpem e de wonipedua no aba bedi agro no na se wabo ne bongalati akoto baabi e de amount eye emema ne medro wo ha wo dwonsom oba wanemu nsem enkoye bema o mema yosem enkoye ampacho eyema ne mema dro temase wo ho obetimi afre Dr. Tafri Japan bo bema agiman na chese wo ne na bonkoma na sensemise biada ebromidie so no woni no edi baby biada yeton no etundo no so no onsabe can be Dr. Abane 0244 417669 0244 417 na eno echi no endpoint homeopathy clinic o se ohun beto e de free krankro yade ebi etese awo ho nsem osi akwan bi na ba se fibroid ana se bia bibi etesa no obehwe no wafa homeopathy kwan so na watimi ayi ni nyina de fro se be ya e wa wotwa mu eniema no bibia betimi ada na akwan mu na awo no nyinsen no wafa bi no wafa ho no ba prostate ye to da bia beka mema no ahonhono ebi won so so abehu se
information bi aba ho nti no na akwafa ha okese pa na de aba eno achi no be mamre yo ho nsem no obema na CPS sita de amount wo nerve diseases ahodo ese wo mpom wo ntini mu wo widie mu nyalwa ahodo ni nyina da no wo ka no ato form physiotherapy no so no wo ye bi wo ho nkase mu ha obehwe na de ebuo de ato afre ho no wato ni nyina da de akeka sia ni de ama no wasai massaging de attachre doctor edubuate woni doctor kwatin said the menu abema kan ya no wase wo mu nchen ya no wanya nkwatenten esan so mu nyina di ne tenten ene so na so mu kwan ne de nwakora nye tenten me pacho shell signboard hey ya sprinters kwan no so enu e ka se ye ko ye boy ye ni ansam sa na doctor say ha say na dada wo bro ho akram na kwan nwasa na eya na ye kan te say de kwan na enu so midi na de edubo aten no ayi menu ade kwa aten so ye kwan de nye tenten enti kro no mabo hia kumasefo na ebekọ ho na afi enkran say no so shell signboard sprinters kwan so doctor money is 0244 867068 0244867068 and now 0274 234321 0274 234321 na bibia nso atimi awiemu de ede amount nanu echi no mepacho eya na watwetwe wo sen wo de yas toothpaste and yas toothbrush no eno na yage atomu eno na timi yi wo sen asenka wankawa eyi wo sen asefia hodo no nyina da ema wo ketrema so da ho no watimi atibie de eba ne sa wo ne anum kankan anasa pampan bo na ye to de bia na wo anum no eto nkwanta mapai mepacho abusuan nyina ye kanfo de ama mo amoton toothbrush ni toothpaste no so no ya na makope bi etu na maton fa so wo so papa ye aba wo be frɛ ne panyimfo adi nkita ho ne 0501 619588 0501 619588 and 0501 390338 na bibia akoso na hajia special local food say yanya ya said ya po yesi awie no na ye benya aduane bi e de ato ye yem esan say ye funu pa we no ye mfa enhyen aben eno tini hajia se enka ncho se ne anope wachi bia mekoje ne hodi ye no na say ye kama pa no tino onso wo pe bia na sa wo pe plain rice with stew anasa wo pe ne nkwan wo pe e bia jollof rice fried rice abetie aprapransa no hu empotompoto ene akanche se bibia na nanom aduane ye beto no wo mugya so no anaso mu muchia so ni nyina da no ebuso e wo ho fufuo ni nkwan hodo ni nyina bi e wo ho emutuo e na wo pe anasa wo de no peto zafe ope banku ya ye de okro soup anasa stew bi egus chen anasa wo de no pe no hot pepper with hot pepper ene tilapia bi ne de abia so amount ni nyina da no hajia special local foods hacho atomic kwan no so onsa ebeka no na bibia so etimi akoye wo ben transition obetimi afre no wose wo ma adwuma mo amunim aduane noa munim aduane ye adwempa wo mutirem nyamesuro ahya makoma mu emma no wose mon sa no ene wo pemo ene mo edi dwuma eno nti no aba we se na mede beto dwa no wo frɛ no a ebia wo pa aduane obetimi delivery ni bi di amount ebia wo ye dwumedie bi eyiyo abedi nto awadegye anase bia mo ye akuakuo anase nsafo na nanom dwabo na ekoso a wo frɛ hagye nipa na mfa ho ne wo mpempem a wo yɔ no wo benya wano aduane ne wo yefunu aduane de amount eno nti frɛ no wo pa adwuma nso a number kro na 0246 359921 0246 359921 and 0535 484392 0535 484392 na bibia so etimi akoye ede amount na ewusia maame nkwa na efio na mema no akwa aba enne ye ne yedua baabi ebekasa na ya asemu asase wi ayete so no enyam bia no gama nche de nkra asase na hye obi nsasa won na nhwe so ana efia akwa aba pacho mejo so o to say me ho ye pa o free fa na ya oba mefiri kwa benya ofiri kwa benya se wona asase no wo ewura asase no wura ahemfo ehwe so ahemfo hwe so maami bi di nsem bi e de akere wura bi a wose wonte ne ho ase na woni akolate na wodi akora na akora na somwa na wose wodi na akoto adwuma mo atua ne tinsa watua ne tinsa
na akwada na base one ne ntibie mu a o se okone maame ho na akwala no se obesa ba besua na dwuma maame ne se ona de ne kwoto adwuma woto afiri ni nche dia ohwe no wansi sabotimo opiem na madam na kasa na ochira akwa na edwuma no so se den ono so ne first akwada a wo kire na de enti no opese wo hwe sa akwala no so betimi esu adwuma no wawie no ono so ahye ne bibi ase maame ni se maame ne asebo maame ne se so obema akwala ne kwan ama na ye behwe yesi yakono manu makromu a ye nyina kwantia ense saprebu ye wo se bekum so so a won ha ho wo enkrate ni moku a eho agro na eba ofia pempi na no ye mokonten enkoye wanhwa na obi de ade abo wani kwa ade nso so wankasa na eba ofie eduane ye de ba be serve na won no mo ho nkwan ewo jaso Ebusia Sompa 106.5 FM Accra betimi aka ye ho Facebook no so na bibia akoye Sompa 106.5 FM Accra YouTube no eye Sompa FM live na bibia so akoye yenhwe na ye ma apam emfa ye nuaba no emra so na afei bibia so entimi enkoye mamena na nafia ase apam dada so meda no ase me nuaba ma Jeremiah Simpson so meda na se papa paye Augustine Saint Augustine ni din ba ko na bebe ka ho ne de was sign contract e wo fie ase no o contract wu na se wa renew a ono ne nsa wo abasa kese bi wo bibi so wa ha na wa yi wa firi so ntimi me de wase ya wu timi me renew me pesika na me de abe renew se japade nso na mepeo ono so ka ho bi mam yakoso ya goabo age dondon hema de nyame ye hira no ono ene ye nkandifo memi din de Oheneyere maame Yeboaa Yeboaa Asem abronya me na awie matena adwemu a me ne mo eba bedi ehia ewo Mølborɔ Asem edwumedie eso afei ye hwe na yakɔ sade misi ete ho no ansa na no Augustine ye madom me hu misua no na sa verse we say ye kire yen enwom woma no aduonu nan na nsensan so baako ekɔ no Psalm 24 Psalm 24 ena woka sa asem na hɔ ye me de pa or say the earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. And I also when you King James and I say, my man Shay, David in your said the earth is the Lord's and everything in it. I say no near come. May Psalm 24 verse 1 or said the earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. David Jom or say asase ne na de dodo nyina eye Awurade dia wiase ne wona awotemu no wo nyina wa Awurade na ba ne sen ena obi beklemi asase a wono wonye dehye wono a wonye gamanche yewura yebo yemu ase achia we na awie wono a wonye otumfuo eno akasa asantema asase nso no na ebutu ho a eye ne dia na maame no ye bebi se ne ebi nsusu a na ejankna ha de gamanche bia na ne maame no anase ne sister no anase bia ne sewa no ne dia ye ntimi nkyere busua momo aye dru bre na so a ye behwe ne ye bie ehoma na tomu na ye ne mo nsusu ato kese ewo asemu a edapono so ne ye behwetwe ne stani abasa made for me pa choma han yeah no man apomo te sen me ba cho me ho yo na mo se onyame kura ye wa ha se nom me dofo ene wudi no mama o sister ama ne ye kasa ewo eye enkna ha se nom tema potem ho eti sister mama ye ntie o ede ba asem na wo se esi ewo wakola ne maami bi a wone no etsena ye ewo mompotem ho a wo kire no ade sensa no dwuma ede na esi a wo se wonte ase enti no wo pa adwenkire de afiri yetiefo ne ya ye wo ha badwafo nche no ma ye ntie o ede ba asema yo ya bili me da itefu ina last na mama nta se nyinde
Mo wa na maame bi de abafra brande menche na bi. Nti mi get na mi je abafra nti onye abafra ba na atra me san de. Olu konfia na abafra no ba me nse mi so olu konfia ba asa. Nti yedi dim kaka nkra na jama abafra nje na agende obokọ na maame ne nche. Na maame ne ye nde so dam da no abafra na maame mafa. Na na maame mafa na ban. Nti na maame bafa na ban na ola dam da opeda na ban no wi edwuma wo me nse. Nti obama abafra ban wa akodo na we we na edwuma wo me nse. Nti mo ho ma na maame na oda abafra ban blamen aka kire na mde. Ta abafra ban we fi ne nchen da ompede obohu abafra ban wo me nchen bim. Na ono na ona no do ma akolon odohunu. Nti dam da ona ma abafra ban ma me nchen bim. Na mi so ka kire maame ne de. Sompa FM. Abafra no ye ma abafra bo odi kan. Nti abafra ban we nfi wa mpon no we nfi me nse. Na se ofi me nse mkwala ebia na me nya abafra bo fu bi ma dam na obeye. Na ka kire nde me mpede oboto otoro dam nti mpane cho nka o ma abafra ban ompon no ho wo me nche. No so ohu ono so ompede abafra we fi ni so ompede obo hu wo bebi ma oten anado obo hu nda abafra ban wo me nche. Nti yabre na mtumi me pe aboafo adwenkyere da dam na woye na ana Obama akola no wo kire ne de ba adwuma na wo ya wo kire ne bie tibo ana de pam ana se de mbo cho pamade ena oba ye mfie miensa nie mbo cho aya ombedi mo nsam di mfie be se ansa na o mapom ho mbo cho odipeni obiala obi ho ma adini kire na ho ne ntem bi so ho ma o check ana wo yo. Okay. Enti when mfie miensa na wabedi wo nsam no hwa a ebedi sen ansa na watimi apon ne ho wa wo hwe na adwumadie ne se ne esitie na wo na adesua ne mu na Eden kama na Africa ho anko botum yo hu na anka wa apon he fi. Maame no wo so ne akola ne tena na di mfie sen Olu konfiana 4 years ena odi akola ne besua adwuma no so 3 years muni. Ono so olu konfie ba asa. Na ese akola ne som no be sa afi kora ansa na wode na eba adwuma mu. Mbocho Ena ono ane betu akola ne tinsa. Mbocho nyu. Na ubisa akola na akola ne se de ebe nti ena sese no de won pese one sa maame na wode ne betu adwuma no betena biem na pese okọ ne maame nchen back. Abafra de wan kansem bia na de onu de wa ye boni biala. De oya ka ya na oka de owie adwuma obokọ na maame ne nchen one ntina maame na onye ne tini bio. Na maame ne so ote damasa ntote damasa damda. Se wie adwuma na obokọ maame waja na ono ko perekwen. Oh, na chese nya akola na na ka se obekọ mprempren ya waka se osua adwuma wi a obego back to ne maame ho. Mbocho Ena maame ne se na wonya ema ne nsua adwuma no kola wi obekọ de a onim na chi de na e wonko. Mbocho nyu na wa ma na maame wa bafa. Me pa cho maame no ye hwan wo ye gama nche maame ne sister ne se wa ana se wo ye hwan. Okay, mo fande maame ne di onyime na ona mo bi na do na ojo hunu. Na ode ba ne nchen. Sompa FM. Me kasa maame ni dibre wo empotamu amu na ne sen asase na amote so no wo ye wahima na se wo ye wahini nua na wo hene maame ana se enkran ehene nimpon gamanche ni bibi no no ana ne de hye no no Mbocho nko ni jobe ya nko ni emfa nye yi kakra. but wo to mi wa asase no so se asase na amote so no ye ne dia ana Oh, wo tum mom nya be ma ye tie. enya ba bia amote ye Mbocho nyu. okay mate enti wo no ese wadwen ya osa wano watutu na namo aba wo nchen ese hwe no wa ma akola na ama hobie mu ana asese wa betrete wa na asese Okay, wiki mu maame nukunu ba menchen na obaka chende ompede obohu abafuban wo menchen bi na mama abafuban nje ye adwuma wo ha amba
na mso mka chende wonya ne dem na ono no yem be odika nto dem hwe na onfime nsem no so onkoboko tem obeya ono enfado ntumi papa na kasa na ore yu ate obebo na yere na amande nta na pe mo ho ma na ofem de ta ba foban batina menchen wa ha mo na we shana edwuma da ono na machine na odman obeje na na ta ba foban no bokọ na ebusafo o mo da ode machine ni bama na mso me se ma no me mo nko nti dam da ono ma fa na machine na ba foban no ka menchen wa okay no ede ma men oye penyin ni chen na negido nti musuro de bia makaye bibie obaye meyi nti na mele ni jaje nchira wa ha ma na me huma ye beye wow Sompa FM. enti wo senke be ya wo mefa na fidie nkonye sa ocho ode afidie ne kwa wo benya bi di ama akola na sua ade mo kuri wa ha meye ni na mta but on ti ase se bia maame no se oka se onhia akwada na wo ho no eno na won ti ase a wo pe ho adwenche nya sa ocho mate de oye da ba foban obefi menchanya akọ ana de mama no koso no onso na ejuna okay ena afidie no so kora na omo ho kwan se omo je afidie no so no so no le na odman to botu mu abafa na ade nam so no na mafa na mom ta abafa ban ye na adwen de one mba menchen biem da ono de fili no de bama pacho omo fe lo ye sure mame mate oba obetimi de atoso na etie ye why ocho yo madam yedase apam yimi nua ba no efrimu am na monfre lawyer Eshon enfa emame ai monfre lawyer Eshon mame na efia to the somehow in fact yan ka no krenchire nipa bi no mu to the bia wo ho niema tantan no wan kasa wo makra ya wo mpese mo beye but utimi kwofo obi ba se wo metete sa tantan de no wo ba fia no afre no abepepa woni natna 1 whole year 365 days ansa na wo de ne kwa akoto adwuma mu e na wo de ne kwato adwuma mu kra still an wo sa somo no wo se mi wi a akwada wo we na to da bia yenyina ye pe yenyina pe obonwu na mesu adwuma awie me da so te wo ncha ye dey opesa wo de me ya akwa na sa afna da na sesen maame no kwa en treat ni yi ntina kwa pese okọ asem bi se ya esi me kira de no asem bi se ya esi makwala ba akọ me ka say write about your mother obia chiro good things about ne maame obia ye busy chiro akwa ba akọ nkwa de or the book ne bre me auntie I can't write about my mother ade maame no ne nete no so on chiro onu ni din sha hode a she is ready to write enti mu say maame no bete akra na na so beji ni free ne maame ho no o sha akra ni ye enti akra no wo good say about sa maame no enti akra bi say so we school no ye ka so onko ne maame ho akra wonye den onko enti if the woman was treating her right akra no on press obekọ ne maame ho enti ho no kwada say question mark e wo ho no awo so okoje ne niama okoje na ni kunu no kra fo ano so o de so oba no kra na ema ye ho ahomete e na yesa na wo be ma no so e pese wo ye bibisa Oheneyere asem we di Sompa FM. yeah hey o de ho awon ye fellow ye Eshon ne to da bia ya na meka abo ahia ya na wo de ohia bubro abesue dasa ebinum so ya enam so e ma abo akoto ene ne ma ekowugu anuapa dada so e to da bia ya asem o wunni sika na asa wo ma wan ko free ebusua wonsem wo bia ne bie mu so kola no ebusua bi wo hon so a wo mu wo bie nso no mu maame bi wo kora wo mpebere wono a wo se me de me ba na ekomo obi ama na tete no to da bi nso a maame fo ni bi won so ye wo mu pe wo ma ne da chin ye
omo person omo man nya bright future eti ya no so baby a metie dia wotina me chen wa ha se no mu bibie ni we be free Nazareth aba enti dia akwana ne maame ne nkotena saa wo se wode wo besua adwuma but ada ne ye ka enkwada wonum kotena nkofo nchen no eya wonum fabu o bisa ho se eya die benti ena akwada ne si wo sua adwuma wi a obekọ eno ne question no adan no obekọ me maame baako Rosetu ahene nyame fa ne kra ensie konongo ana no wotie no woton building materials me free ni nchen ya che me kai fa ho eden na me te go so fa ho eden na me wie JHS na ni kuna ba ba principal I wo fa ho eden technical and vocational institute eno wo se ne wife no se wo pe obi ne natena na me nyanko SHS ntime se o mekọ me papa ka se me nkọ na me na me se mate mekọ na me na kwa akotena mami mi di 1 year or 1 year na me papa ka se da bi me fi wala mesine nkoto mi school so SHS me ba na mi su na mami ni su na ne manyina esu oh na sa tam na ne ma doso me ha me ni nka na ne makora be 14 sese wo pa ba na ne ho efe na ne mudodo na mpanyimfo ni nyina so gu abrochire na ka oyi Saskia na ono so awie SHS that time no Steven ne kwakumu omo na na ye nketoa wo mu ene ne nana ba akoma adwoa na che se me ba no musu misu ene sister ba akwa na ene sister ama maame ne fa sister ne tena ye nkwala berem sister ne duru sa wo wale maame ne de ma wale yansa free ne nchen bisa se die benti na akwada ne nyine ye no wanka se o wale cross on wale nana maame nwuyo asetena pa ya maame ne enipa tenenti no nyame fa ne kransie na nse mi twemo wo konongo akokuma se me hu se o mwasi ne billboard ke am so me maame se wa free mo ya se mo ma loze mo contact na me ka ma na kosi se wo ye obi die ya e na wo die ye ewi ase aba wo de bebo tachi no me se ye de bebo ba da bi na ade bia nso a frewunu ageri na ya nji we se no ade bia wo be na sase so bia na so ba ene so aketua wo ho bia wona won sanka o na emom nchikafo wo ma wasefo ba betwa sa aba no eti wo dua ba eye dua papa wo ye wo bi wo fa obi ade afa na ye ne ye fa obi ade ne ye fa obi ade nsai no yes ayi da bia me ka asem we sei papa bia wono asantememu na okoye adwuma bre ne ho kum ne ho a wo bi adwuma o ene wo faaye na wo faaye no afia mama nya o ye obi die ye na wonso die nye ye ka ho asem kakra me ba betoa we sei no so e ka se ye obi die ye na wonso die nye ya e Bible mu asem ana ye den ye ka wo fa wo bi ade na wo ye ni ye Awurade eden ede sunshira ne bema na ode ma wa won fa ma won ko an wode ma wo ne won ma no wasefo ni na be no se ne ade a enkofo mfo mani nye den enkoso eya na ohunu ne se akwa ne ba be akwansidie bi wona brabo mu obaten bi wo ho hwa akwa no na ohwe ne mba na se bio omadi suamu na omu bibi ma we ya ade se ne meba no we hu ofese ne meba no etimi mo otan ebetena ebusuani mu na adane bibi foforo kra na ede ha den akra na wote ne nche no eno nso enye den enye nti ebesere se awofo no yesere mu nkra na ede o ma beja no omo ye nyame de nti yesem so obehwe akra ni ye akra no hwe ni ye a obesan nechi aba be de aba be hwe okay yes mate efia na manugu asem so ye hwe ne ya frɛ papa lawyer Thomas Sean me amese ni mpon Thomas ne ene no atwetwe nkomo ye bompa ese nsa beka no na manugu asem so me se asante memu papa bi wokobre ne ho asomwe satam kan ne uwie varsity a ne ye kan varsity university no na ese okoye owie na okoye kopa adwuma ya ma ne bi fine papa yi bia ya omode ne kwa position omode ne kwa mai di bra omode ne man no na enye di breaketoa na asoro onfa ho se wo ba enwura da fom ana se enwura gu fom obekwa fa praye no wo pra ahobrase no
na da bia ya na ka se sompa e market yapa pa se na adwuma wura CEO panyimfo managing directors awodo ya wo mu papa na bia enwuma no bebre enti that particular station o mo de ne call ye no se na da bia wo mo monitor no CCTV camera se bobo ho se adwuma wura no ono monitor no ne phone so wow enti enfa ho ne ba bia wo bia no otimi ye wa yeti se wujafo ya papa ai baby awa ese mframa we dia dia ya dia wa ha se num obeka se bia obaifo onye baifo ache dadada ai se dia your friend is saying technology no wodi di djuma no ya na enwanwa eti se papa ne wo baby o nyina o monitor ne your friend is saying stations ahodo na nwuma ko no sisi woni nyina se o monitor papa na ye adwuma so na dru bla o mo ye o madwen so mbe promote papa no na papa no a adwuma wura no eye na adwen se ho no de be hye sa papa ne sa no wagyae no de yama no esan se wa besom ache na ne so ne ban so anse sada emfiri papa ho anko bone ho fofi antoata e na adware abamo yete ya ne se papa ye frim so many years na ne mesusa enti be se 9-10 years later ena ababa we bi omo so omo wo na we university no ode yi ba ye krata ba se wo pa adwuma na wo ma hwe na ni document ni CV ni adem na osefata so omo ma adwuma omo ma na adwuma nto omo gye ni wo ho na abra omo ka se onfa na nkrata amra omo be fa na adwuma no omo hwehwe omo no panyin no pa na eyi ni kodi ni nsem no hwe se name no obi a wo se name me de comfort bio me se name no edi bio me papa din no obi a wo na ebi a ne papa din no na ye se name na won so din a ye de beto no me de forcing won so de ye de beto no na ye se Christian name no na ye fe ayi no o first name yes it me first name ne ye comfort nya comfort comfort ena me se name ne ye bio eti papa ne hwe se name ne sa na o se eti se ene obi de enkono ma obi san sa da woni Ghana man penyi di odi kan wo twaka bia na ma me nko me papa lawyer Thomas Esho ho emra sesia me ba ye beto aso council me pa cho area yamo ha da wase yo me jemoso ye ke fo nso nyina wo mu nyina je wo so omo so omo da se pa sa abri bia na asem kire omo so a wodon boy na ebi so omo so papa we de ye de simaka kra bi na ye de efa free wo ho ababa we bia frɛ ye se bibi kire na adwen na ne kase ebo nyina ne se wo ye master wo pamade na maami bia wo te ne mpotem wo de akola bia one ne tie one na te na mfie nan na wo de ne ba se onkyere na adwuma na satam na wo de ne ba no na akola na tena maami ne nche 1 year akwada na timi aba besua adwuma no 3 years na esa wo keka bo mo na one maame ne tena ne 4 years ni wasua adwuma no so 3 years ni nyina ne se akwada no kodi nkomo se osua adwuma wie a obesa akone maame nchen ewo kurokuma mu awowo na maame ne te sa no se obi nso kobo maame na mane esa akwada ne se osua adwuma wie obekọ ena maame no ese ne ese wo wie na obekọ de ne ekosesi eno wapam akora ne se o ma ne nsua adwuma no kora nwie no wakọ eno wapam no na wakọ ne maame ho wakọ ne maame ho no ena ne maame se wa sha adwuma na se de 3 years de a ene nkebe yanko won wie preko na ba bi omo no ntimi mfa ka emma adwuma da bia nsa nkonti no madam na wo kire akora na de no agye penne se obegye akora no wato adwuma kire na wo kire no so maame na no oni akola ne ti na ode ne betu adwuma ma otu ne tinsa ene oto afidie ma ne so mfansu adwuma no ya wono akora ya sa pamo akora ne so osu adwuma wi obekontia ne won kopleko no wo munu ya wose na ti kwa apai wa be mama ni kuna be mama master no won ne se onhwe no wa makwan ama akora no ama ho se wo besua ade ana se bia adepam na no wo kire no obeto akoso akire no na owo pene sa so de aso obekire no so de ne na fidi a woto de ma akola no wasa woje edi free nsem lawyer asem we se ye ne kwan mu no na nya ne kwan mu so ade ba asem na betimi aka de afa ho amaye yo mate medase se
adwumasua ne obi ne ne fa ho de ne de opese oyɛ de obi ntumi embra no sɛ enye ana nkoso nye wo mu sɛ bi amame no na okɔ tu ne tinsa na ɔde ne tu adwuma mu na enso no sɛ adwuma wura no ayɛ krado sɛ ɔbɛgye na mana esu adwuma na wie adwuma maame na na ɔne ne tie no ni tumi bia sɛ ɔbɛbra no sɛ mana nyɛ saa emom no sɛ maame no esusu sɛ ɔde ne ka bia obetumi asese ka ɔde no ebia mede wokɔto adwuma mu no na bia me wɔ expectation sɛ obesu adwuma wie na wasom me emere tintin sei enokra no ne saa no na nka sɛ yɛ ade agɔne na Canada but sɛ enya ade a ɔne na kan as condition ya nyina meti aseɛ ne sɛ ebia na papa na nanka ɔyɛ no sɛ otua ne tinsa ma no na osu adwuma but sɛ kɔba sɛ ɔno no wɔ nhyehyɛe sɛ nka onsu adwuma no wie na ebia ɔnsom no ebre tintin sei ente ne kade a ane sabre na ne ninge ho sɛ ewura no ɔman bɛtena ne nkyɛn na ɔnsom no ɛsɛ sɛ otumi ne ne tena se no ɔsɛsɛ sɛ ebia mebɔ ho ka metua tinsa sei na metia no na menim sɛ wobɛwie na waba bɛ som me kakra ansa ɛno sɛ wonya mmade a ne ebia tinsa na metia ma wo no boa ho na fama de ma me ebia metɔ machine ma wo boa ho na fama de ma me enti san fomo no na obetumi edi na wama ne bre na ka bia ode no wetua na mmom sɛ ɔbra no sɛ ɔma no nkosua edwuma nto aso nwie no de ano de enye mmra kwan sɛ obetumi esi ne kwan ɛsan sɛ ya mambra no ɛma obia fa ho die sɛ obetumi ayɛ de abɛboa no nti no obi esi kwan wɔ saa kwan no so a asɛ sɛ o tietia wo fa ho die so ika no de no a ana so kan na abayo no etua na fa okay lawyer dia wone ne kan ye ne se o betena ne nkyɛn na eduru brebia wa ma no akosua adwuma wone na anhye da amfa conditions bi anto ho se after se wasua adwuma na wie no ɛwɔ sɛ wɔsom no this years anase bia ebre bi wɔ hɔ ɛwɔ sɛ wɔde som no enti saa bre na wɔno se akola ne se owie obɛkonti no wɔnkɔ no maame ne wɔ ho kwan sɛ na fidie a wɔtɔma no no wɔgye na ade nti ne nyina gina no de ma no na ɔde kyɛ no anase na ɔde hwɛm no ɔse ɔne ne te sɛ ɔnse obi wɔ hɔ ɔfa akola ɔse me fa no na me ne na tena na me de na kɔ akosua adwuma eno ana bia bia obetena ne nkyɛn no ebia rana som no wasom no 4 years one na tena 4 years enti ebia saa nneoma no ho no hwɛ sɛ ene saa bia ɔyɛ no de amane nti saa na te bia ne no ntumi nje efiri ne nsɛm yan sɛ o agise o evidence ana so obetumi ama prove sɛ ɔne ne yɛ nhyehyɛ bi ɛte saa sɛ meyɛ se ni se ama wo bia ɛne se ni se basɛnte saa na sɛ ɔno no hyɛ ne bɔ sɛ wo bɛtena me nkyɛn na yɛ a mɛma wakɔsua adwuma ɛne na ɔntumi because adeɛ nneɔma mmienu sɛ ya obi kyɛ obi adeɛ a sɛ kyena nipa no fom a wonni akwanya saa kwan no sɛ nipa no fom nti masesa madwen wɔ adeɛ na mede kyɛ nti magyema deɛ once you give a gift the title has passed to the receiver and untino untumi san which is a osan akoje and afei nso no se enya akyede na ye se bia obetena ne nkyɛn som no ntina oyɛ saa de ne de aboa se sei no a era no say on sign ma biom no if there was no arrangement and agreement say ovia chinchina se so sign betena ne nkyɛn na okoso som no embre dodo bia ene no no so no ontumi embra no se money nkosua ade no ye wo bibi wo common law mu ye kan say se obi ekoye adwuma contract of restraint so obi eko ye adwuma etumi bra no se okay se uwi adwuma yi na ontumi
enko set up in competition against me and I say to me enko ye adwuma ma obi fofora or me competitor. Okay. But I don't know apply was a situation where mu. Is say nipa na okotena ne nchen no asetena no ne betena ye. Say adia ono not in nchen ye adwuma and ono no won hye say oh ebia unu adwuma na obesom mmetintin say ansana we could be adwuma of baby foforo ebia we could be adwuma no crap and say so be wo baby e be me de na any member. But those things don't arise in all of these things we are talking about. And ya mamra no makwan ma obi sebio enslaving a yonko obi share obi kete say tena menchen na somme enti se nipa ne ni saa opepa no so obetena onchen a ono obetena untumi hye no ese so ja no noko lawyer wadaroma me fa we say ntwato se ma me ne kasa chenchina achi wo gina fidie ni tinsan ya okotu ye ana otode ma akura ne so mfa nkosu ye adwuma na ono kwote se akura ne so owi a obekonti ono apam no okasa wo gi a akura ne so wo ho kwan se obetimi aka cha ma me ne se 4 years ya ono na betena no bosumi bia na nko obegi ne bia 500 cedis enti wonke kam 4 years no wontu yaneka se ono so ne de no se na enye nhihya na ono ne wa say if it was not agreed prior say me betena won chen a na nka meje 500 na no so no ntumi nka ne sa ti dia betumi aka ne say dia o say minsan famra no eye nkomo a woni midi ye se me metena won chen na edubre bia woni mi be ho sua adwuma ana mpama betena won chen ti my by coming to live with you and someone no my me part of the bargain and also di me kwusu adwuma enti no FHC any abofno masomo I've served you and I also di me kwusu adwuma part of it water machine the amame enti me fan say no ye ehihye ya woni me ye ya eno nti me gina so de ba betena won chen enti end of story aha Papa mpacho amaye na asene enawie adesuade ya wode amaye ne atiefo ye ni sopa ebusia lawyer Thomas Sean was a private legal practitioner and as a wope mranim ni bi ama na boa wo ewo won so wasem bi ho abetimi abe ho sompafo ye papa won kɔ to enkodi for da ebi nso nsi da ai ni nyina we dey for you sompa market yapa oba ebehwe na yetimi alinki na one wo atwetwe nkomo no watimi aboa ewo legal issue bia ha opese wohia moa wo ho no na lawyer Thomas Sean ono so atimi aboa maya na se papa awie na end of story ye wie maame no yesi oni hu kwan se woje afidie ni free ne nsem anase okasa ma akwada no emetena asase ne so ese wo ye woni nambotam woni ne fie bie mu ntine mo mesua adwuma eno so ho asem na yekọ ekotie mu adesuade free lawyer ho na ma no kuso a ansa na yekọ lawyer Thomas Sean enchen no na meka na asemo America be ma okosom ye so many years afei na adwumaru aye na adwen se bia enkete se sompa ye bie branches wa ase no mu a na Dr. Blaze Foster so apam de said de misini ne hye ase wasi asomin there be apam so memfa wensusu wo there ka fra eti se obi a wa firi mu dada yemfa ono nenye na so mene na ye adwuma chenti me de sompa akra branch no e de ba bema no na empofiri mu aibeti ese papa no aide atoa ya anom wonse edo anase watoa na nanom ana okona nanom akura okone bofo nchen anase wafra ne ntoma woni tintin mu na emire bi achi obi ede krata aba sompa akra se obepe adwuma na obeto papa na nkasa anase obeto mpanyimfo ena omuhwe mu na edubre wase papa na nkasa ya ofa adwuma no adwumayefo no ohwe nkrata mu no oyi obi a your friend is saying applications aba hodon letters no wo hwe omu de osefata na no wafa no enti okwafa ba ko krata no na se eni passimesi wo we mon friend mame wo hwe ni din ni surname ni sa no se woni eja simesi wo ewo twaka na woni no ebo abusua na eno o se wo firi hin fa no obo okro ni din wo be no o se
woni papa Asem asimre bi no wo yese wase akora ne gina ho no watue som wo se emesi ni mpon no afi Asem bi ne ye ka ne sa no generational blessing wase papa na pavy way wase akora ne gina no watue som akora wa wi university foforo yeah papa ya pavy way ene wase ne papa no ene wase wo brebe eja confirmation they the approval they aside the stamp so na akora ichire ya no wase ba ne send no fro so anadwona na oka se na koma eye ne ya no mo ye na se ofiri mu afei yen hwenwi a na papa ne se wo ye sure so papa no no osean o maame we frɛ ne mame oni ni di nkomo kakra ene osi bo o papa nka me de adwuma branchi ba be hye ne nsa se wabade a me hu se woni working and as a work experience bia but I know so papa adwuma no obeye no betimi atu aso ama no me hwe won krata mu a obetimi aye enti omuma o sheda ma obi ema ne special orientation ewa adwuma no obi e no ode adwuma ne hye akwada ne nsa se ne papa de anko ode be ma no ehwo no ode ama ne branch no no e na ebia o manage onfa na onye bibia te se de mama akọ ehwe hase no me adwuma pani ebi ni o nti Sompa market yapa ababia obedua no obetwa so aba enti no ya ade bia ye fa nkofo ma na wo mutena ukohwe wo mu room obi wo akora bi wo da kitchen akora bi da store room ya hyehye ne maguwo na ne ma obi a wo sa hwe o ma okoto se akwada no house help no te ne ma bed so a ebe ya Asem fa wo fifiri wo mi hu ba ko bi o social media na nsen ya ne ho kanka bi kampie ono aso na hwe nkwala no ono aso na hwe o mu ena ade wo fiu to fia se wo de akotena me ma bed so nyame ampata na nipa ni nya adwenbone a otimi ha nkwala no obetimi a poison wo mu kura nti ene nkwada ne ti a yenye wonom eye ma mention na me Reverend William Ofori Apia Reverend William Ofori Apia Presbyterian Safoye no ewo my Ghana masenom ne nkra bata no de ewo drobo no wono e district pastor na said district minister eda ano asem bi ba omode omsi ya fama nyame ma me nkọ papa nam ne ntwetwe nko papa me pa cho Christ asumdwe nkan Epacho nkan so na mpacho ho na mote se papa Pacho Kristo adom me ho ye pa na mpacho nso Epacho me ho ye pa mo mpa ibo ne nyame adom nti papa ya pese ye gi adwenkyire bi na ya na potoka sem ye obibi se tit for tat I say wo di siam di betwa but ya na mpanyin so kan asem bi se obi fum kum obi mfum nya na so asem bi aba enkofo bi ka sa asenye ne kwan ye pese ye gi adwenkyire kakra free ho wa ye nyame ni pay okay papa what ho na o wife aba be fami sa wane me ba betena na edru bre bi a wode makwa akoto adwumem e na wapene so de ama no no waba be fami de afri me maami a woni bie nchen e wo kuro foforo so papa mo de ma ba betena mo nchen wo drobo ama sese no mo de makwa akoto adwuma tena mo nchen afe e na mo de me koto adwumem adepam mu e na mesu adwuma na mfie miense na ese me ne mo atena mfinhia nan na mehwe so ni ban bi a wo yire eyi kire me a anasa me ankasa mehwe mabrabo mepempuntuo wo mo bi ani ho a opese o kafa akonti no me di kodi nkomo kire me yonkofo bi se me sua adwuma ni wi a mentena wo ne wo yire nchen biem enti mekọ me maame nchen na me ne nakọ akọta na ma bie madwuma ene yese afikire kula na ase me fie ho a ma sha ase de mafidie ya aye adwuma na ma gisika kakra de abọ me bra papa oho kani ma mete ya wasikum wamuna na tikwa pai enti na ne wapam me sese me wie adwuma ni sua na mekọ de ne me nkọ sesie e na wapam me e na me kọ me maame ho na me kwa na me maame nso se asa metimi asua adwuma ne mfie miensa de aka afepe na me madam se metimi apon me ho ntia ne me nsa nkwa na madam no nkyere madwuma ne nto aso papa wo ne wo yiri hu se me wo madam ne ho a wo wa nkwa na wo yira soma wo se be ka che me madam ne se onhwe ye na wanto aso ankyere me made ne biem se ade pam na ma me onkyere me biem on pese obehu se meti madam na adwuma mu obi sanse
Eya mo na mo betua metinsa na afidie no so mo na mo to ma me. Papa asem we say no ye be ka ne sen. Eyo, oyema papa mpacho oyema tena mene nikatei. Papa mpacho obo Oheneyere Yeboaa Apam. Oh, nanayema. Papa. Amen. Yo, yamisha mopane Sompa papa. FM. Muyi. Amen. Yaya yini bi mwana mokan asema yi. Yamisha papa. Mete asema ubisa mi ya. Na mede meyere eyempanton se akware dia de tsa me ne meyere nchen. Amen na me ya akwala no. Ye na oya akwala no. Ma betina mo nchen afi. Meyere de na kwakwo to edwuma mu. Ai. Ti wo ko sun edwuma eji Na enfie ne de madam ne se be depend ya akwada na adwene ne ho hale a odi besua adwene se no wasua adwuma ne mfie miensa ba madam ne so ohwe na ho keka na wonya afika ho a obetimi apon ne ho. Okay. Na now say akwada no wo timi nche no ohwe ne ya meyere yenti no. Ene me so mabra abom nkan kora me print me si mesua adwuma ne wi a mentena mo nchen bi mekọ me maame ho. Na say adwuma no nsua wi. Na me si mesua wi a enka mekọ. Ena wo yire tie no. Ena wo se na me nkọ pleko na opam me. Anti meyere pamo. Ai. Ena me ko ya me maame si aka afe pe madam ne si aka afe na ma wie di a. Ene mi mesua nto aso pleko nti madam ne so obeje na tena ne nche. Na pon ho pleko. Nti madam ne so obeje me apɛ baabi ama matena na masua adwuma no. Container mu kura na meda na masua adwuma no. Ena wo yiri behu me no se da ompini nti no osoma wankasa be ma ne kunu no. Ena wo ka kire madam ne se onhwe no wa ma akora na antena wo se obesua de fi se omu na to afidie ni ma no eno mbetu ni tirinsa. Okay, me that's nana. Asem we dey. Anka meka say semre sto me na me yire ho anka meka say nyame so adwuma na anamo ni di kan tui. Okay. Te yama tebe mọborọ ni bi ya be try nchen. Ene kura project kana mamle no chese so bi be try nchen a ene fi senior high school, ene fi senior school up, free school up no. Ya ma kwara na ntra wa kwa keke. So, enti anko ba be try nchen a mo na tu adwuma mu yi. There is a my nyame so adwuma. My ade papa. Na minni ne ye ya course nti ababa no onu decide say you bia on try change him obeko ena me yele so tie no so dia wo ka no no me yele so tie no no amapada no to onko amapada no ko ne ma me ko nti okọ ne ma me wona no ma me tade no ko to adwuma mu ye ne nko suenwi de bi wo usu adwuma no nko suenwi na onpo no ho. Ne maame ne ka so already ye tua ne 10 cent ne maame ne ka sa wonyo ne madam ne kasa ne madam ne so mra ena waba ho a wo sua adwuma no na se wasa akote ne won ne se ohwe ne wa ma watu ne nchen de a ma o mesua adwuma no na de ne kwoto mu nti won firi wo ni nim dia e bai a ababa no o kan si usua adwuma ni wi a obekọ no ho ara obekọ ni nim dia wo ne maame ne ntem ena yakoye Kristo furi dia nka maame no ene ni ku o me yam so adwuma so akwara no betra o nche no ma ye na boro na o mo no ko tu adwuma si onko su adwuma na bo ko de fishie ni do na ze fishie mi nsa na aka na master pay onya fa ba ko ka ho a bi ma polish no polish ni yi na wa body upon no anka e ya de papa abuti a ba no se sa obi mpanyinfoso obi tu kohwe enkwa intunu nkoshugo kisianka papa ine na yire aye papa si amount e yakobra fie tokro ho asa no matra amada che ko so nya bebi atra emu wana no wa be be ma papa bi abesu mu na aro na mabo mu bra enti mesle maba na nanti a yesu a yesu adwuma no te yampa ho bra fie embo ye bra yampa ho bra fie ensia adwuma yesua yampa ho bra fie entra ye ne ye po a yeto mu nche no yampa ho bra fie entra madam to be kan ya wo say yes no small work enti o da ho bra fie entra o madam no to see bi a wo ne natna ono mo fa wo free baby and o do aba be do baby
ama ne what's machine teacher pam na ka create wo so aba be madam ntanka na na kan nyina ne se ya to brase no so nya ho brase ntani wo ha wo se a ye mpe bufu e be pray ho e se ye nyama se ye go oh efo no ababa no wanya de e na de to so yenu so no papa no ene ne yire anata mi nka se papa ne yire no ono so wan to ne bo papa oye nyina o ya mana da ne bone oh na bi nyina ne pe o shebe bi akra ne fre ne chi mobro wa oye na wa bo ninti o ba su o fata penya no so na o sa kwada no so ba yenye ne sa yenye ne sa oh obi to nchen a o da odo adi e de kire no papa ya wa ye nyina no mani fru nchen ni tie mu enko na o mu dimpa enka se enna ma mi ese na tso na papa ese na tso enna ne bi dra medu oh na mo na ko ye he na para no wanye ni tie ansana to ensua ne di na wi a obeka some da actually kura na o di mu di enka se ni wi enfe nsua endo o nta ka me plete ma me no o mo so mo na che di ma ababa ka sa na che me ba choin na mo na che di ma ababa enti anka papa no ma ye ne de o mo nko so a ente se o ta akwana no ho agufu ene ya odie bi a wanya e wa akwana no ho no enko ka se ene opamo no anaso wo gini machine kile ntem dabi enyame so eduma no oyeye bible say do other some buni no oda some nyame enti nyame so eduma pa no aye no okay mesre se ma minya botre na dia benyina no o nyame so eduma no waye na on fanche mate ne we de ye no nyina beka ho wodi ha de nso na ba fo kwanti e befa phone so na ye ne maame na kasa na ye ho ba bia susuan de body ho no bekwa akoto okay abawia me na se ye fra wo no oje ye so na oni ye kasa ye mesu bida matso pa wa kwanya tete amoda mam Kristo asumdwe nka wonka won hira won so ma ye na erade nka won so Ebusia yam papa Reverend William Ofori Apia Presbyterian Church of Ghana Drobo District minister ya wo ho na ye ne no ebo nkomo no yenkwa homa no so na yenye yetiefo adofo nso adwenkyere ene asemo a wonom ewo ekafa we ho 0260 196064 0260 196065 Me pacho good afternoon di baby akasa free Pacho good afternoon but auntie ko si agogwa Hey mama na pop to say Pacho jana dum na mo se Nyame adom apam go assignment no so why ai you eti my entie wa asemi ho Pacho you nyame nsam bebre wo ni amoye enka min so na nyeme na dia ka me wo se ne se e ba no sa na ka wo se ne maame na wo ko ne ngen no wo tumi pa badi a no tino no we bi se ni kunu ne na yiseja ne sremo den na abanti a azisa afi ba ko de obezi sisi a den na aba na nka wo no mkoka nka kwara no tino bi se madam ya wo ko tana ne ngen bi ana wo ntiri an ko che ne so bi ana wo tia wakopam no kwan mu a na te se Mama ni true sa na mo no but yanti do ka se akola ne so obekọ a wonko nya de obegine bie mama ni true sa na mo no mama ni true kwan sa na mo no wo tu ye batantentam okay asem asem to tu sa na mo ne dia ne meka se madam ne se to mo tu sa na mo na o si kintina yi dia akwara ne so on me meten wi ase a onye adwuma bia okay enti no omo pentani fo no mo kan tema me se ni de ye kan se mana ko akura na so on timi go yesu enti pa ne cho o ma ne ntra ho no nsia ase ba ko de be ba yesu a o tria na oko enti ya me ensira mo on shira won so asase no ye nyame dia asase nyo obi a de ase obeka se o ma na nye bat what the mama fan tune hansa 0260196064 0260196065 me do for my hand within baby akasa free too bad my men picky way say me pacho good afternoon afternoon pacho apomu ye de
adum tu ko Papa Bacho. Papa me hu dada ma yentie wa. Na me sha. Oba bo ti ma no pese master no anase madam no mpe empanimfo nko ame no. Okay. Na omo ke ka asem no. So some machine mi the machine be no ni asem bo a. E man mpa machine no no nko ampa nko ni fie boko sa. Cause e kina asem nti. Nipa bi no man hu yi hu botia bo pa kwa me be du boni. Nti o man panimfo mmerem. No man ma me nko tena se. No hu say machine no e no de koma na wo de akoma no. Ko se nipa be mu a ma ko man be so e ne boni kra no obetwi asan. So ta machine no de koma ma me say okay ene ejimi de me na tena eno echi asem no anwia no wa hu ni yi nipa temi ni nipa temi yi obey din wona mo na da bi obi da akobo hu anyi nti ejimi de me say on pe bani to bi nka no na omo ko ma me no na machine no koma no enko ya dance e say ebia machine no de aba na kwa na do beta na wo so mo ko ntimi nya adwuma sia sa Yebedi say adwuma no they say yenya ya papa sofo ha lawyer Sean so onti sempanye e wo fie ne bia na wo nwura me Sompa ye behwe Mọ́borọ̀ Asem na ye de akire na ya ma bibia nso atimi akoye me pacho good afternoon me dofo lowa wa fidie ne volume ne ma ye wo ba na watwe ho afi wa fidie no na se wa lo wa ne kra na atimi edi nkomo me pacho di ba bia kasa free Hello. Pacho di ba bia o free I feel photo question. Okay my yentio Ya papa na kado enwa Sompa wo munya FM. butre wo munsan ko mame no ko pa na cho ko me fa pa na cho man pa na cho le bon to ni mo pa na cho e be abeti no okay na on san ko wo pa na kano enwa on san kwa tena ne nchen oh yeah no problem on pa na cho abeti ati okay okay Mate yeda sese on so friend na ochire wadwen 0260196064 0260196065 obetimi abaso na so wachire wadwen me pacho good afternoon de baby akasa free hello do tamameya do the first sir the say the catch up at about Asem adi e ba o diri aha Pacha uke no wo single room wo hono hai o say me se wo fie hono mo no wo single room wo de be hai ara na aha say kura doctor na ama baby apatro kuma se de anka menya baby ama wada enka bibia so the way you talk in the air no I want just to see you. You're very cute in grammar terms and those sort of things. So that we correct the papa. I mean, don't want me to say whether you are American graduate or study this. I don't know. What's now? No, and the way you me da sepa. Okay. I hear about the pattern. I some with here. The shall say. Oh, say, Mamma, so can we tell you, Mamma, Kran, Mamma, Yanni Manaka, but Mamma of that current channel. You bet you na more corner. You bet you na more corner. It is no judgment. Ma will be a judubia. You come, I mean, honor, you very fine, and family as a not your wife. Qualification, dear, yes, a pepper na semnity, but chop on the AIS, a beco on the aquay. But some dear send me a city no. Ena ya kana sa wa hase no mono sa na tie okay yo na me ko do somewhere mada wase Sompa ya wa ha ni nyina obia ya graduate afia ya graduate apam ya graduate Jeremiah kwa am so ya masters kura you ne masters be de wo ho me pacho good afternoon di baby akase free hey do persirio and other sujina so na was some obi ma me pacho good afternoon di baby akase free pacho good afternoon your friend Isaac make us free yo Isaac man pacho my entio am pacho na de mo story na mo dia ba no me de pa de bia me tie so me freda okay ya that's it asem na mo ka no akama koma mafa enye se ma fam mi fam pa asem ma mo kan ma fam bi okay bi ne
abotra so ma akwara no. Okay. Matra obi nchen sa. Me try nchen 8 years. Edu time a me ba be free nchen no. Me kran so enye se me free nchen ba mpese me ntse me ho because this me nyi. That's so me mbra mba ye adwuma na me kuso ye no. Nipa ne jisu yo afede mo ha one day no to me. Se me nko. Mate, ya be share daddy nkomo why? Pacho you. Yeah, that's it. Yeah, that's it. Pass our free. Good afternoon, Pacho. Di baby, I can say free. Pacho, me di Cindy. Because I free Accra, Sapema. Oba Cindy, my auntie. Sapema me more kind. Ni should be to me. Ka me tin na be to me. Yeah, me bra ba. Em fan say bushiem na mkopa akola ne ba menchen. Okay. Xmas last year no nti oba no share situation na wa no smart ni ma me ne me papa me wie JHS no o ma mama anto aso bi nti no nka me pese nka me tena o hana nka me boaboa nkakra na me siwe na me ko oba se na menyem na menyem na msu ana na sa de na ye nti within 1 month na me hu se menyem nti na me ton ade o market o me mentini anko bi me no wa na hye dem ma waduane anopa awie nyimre bibia me ye mount after me sha we bunya 5 months penam so daddy I was me pe bibia mount see me madam to ba ko eye etide nam so nam do be ko mako bisa ne se obeje me sen nam do ko ye madam ko ne je me taw so aje wo adwuma wa me kanu ma je sakura ne ko adwuma money ska me friend ne papa say every week bia no support me for the chop money no papa na ntimi anfiska na ama ye be sha da ye obo anu nyina enkura ne bi nso bi wo ho aboni aye ne papa on se boni aye papa mama me kama na se akwala no se no ni mi kun edeti anya yi zo ni kun edeti e wo tan a me kem me wakra me kun okwa se mi kun aba na me nyim na me hye dem na me tie ni why emre obi o wa kafra wate ya fa o number ne ye be kasa wate kafra ye nyinse nso de ya asemo mo amonyem kola mo mie mo mamu kunu no ya asemo me ba cho good afternoon din baby akase free. Good afternoon, Pastor friend working. Oba pampa cho kase free. Pastor kase free akra. Ma yentie wa. Asem ya Mini abe ya simi de yele masin de asata. Na yele utina obi nche ya enye easy. Obo ho no ma waya ne ho se we nyamesum banka wansum nya na kra na nke. Oba wodo be mu. Ene ntema wodo be ka obeke ka kire won. Entimi aba no ho meka se enye chonde onko pama me na cho na won fesu na won tini sua adwuma no emfa nkwawie mate ye be ka se kire ye da se ofre ye me pa cho good afternoon din baby aka se free. Hello mommy Poppy good afternoon Sompa doba na ho te sen oh na me adom akaba akopɛ me pa cho ma yentio mommy na me shirawo amen radio me fa kunje na me nchia me sister ba ko wa ya chimota okay jidasi dokotwa at the back mota for banking so media mommy you mean me ya na me ya be ya tama moken say hwehwem mo ye hwehwem kakra ade no akoye obese busia mi bia na kwala no nene ye bi so ebeka ho na nene ye no so nka ho a bia maame no so de wo ya kwala no nti no so obeko okay oh kafra me doba Sompa doba ka my for last caller no yen sorry into a me pacho good afternoon din baby aka se free afternoon me ka free jama. Okay, me pacho. Atem we je atem pa na metre mumwana apala no munko pa man madam ni choma no
because me I no kata me ebi to me me akata me dia me akata me nia ni me nia na but me ba te ma te because obatua me school the school na nkwa me go di nya che adwuma mommy say Canada Kamanyani and Fripia, Kamantinian Sedma. Okay. Kamanyani and Fripia, Kamantinian Sedma, Mumba, Maminamo, Uncle and Cocatamam. Yanabako, Yanabako Cassa. Unstandard, but I did that. Nabrabo Bata. Yeah, that's a pa. Last quarter, I beg you now, sway. What the four would baby Acasafro? Hello, Papa. Mommy, Milan, Hey. Mr. Kakafra, Yankwa. Asem, Milan. Now, there be Tobo, Nakasa Mecatela, as a Mashada Macatiwi. There be Mr. Milan Cate. Aha, you, Matty. Matty, I am quite anymore. She, the band say, the Bayan Shumka, okay. Now, young Senya, on the former British, because Mrs. Knows the last Namajan Median Phantom, Menem was by irritating. One with the Mikushima. At the same time, no cry, no so, may have Oma so a year, no Mr. Tapping. No so, no fire. The Yama cousin, Japadia, no bonity, and the bonity by dear, and Yadio better. At a no bonity, Bonama, no better for my dear hopes of better, and so, may be shoes to and fire Melbourne. I collect my media. Muma shum kakram nam sen shum kakrabama ye benya solution no na ye nyina ase de aboa Mate yes ya da se pa Mr. Kabusia ye de nyina esi ase nom na ya da mo ase enwumaku ahodo ya wo mo so ya se endpoint homeopathic clinic time herbal center at the time herbal mixture ne HH capsules ne mixture no eso ya se hajia special local food aduane pefie na enwuma nkaye ahodo no ye na wonom nyina ase Leicester Company Limited Yas toothpaste Yas toothbrush Apam Dadaa Yeboaa Apam Mami Efia Forcing St. Augustine the renewer contract renewal man and Mami Akosua Boaboaje Akosua Nshira de Nyame Nshira no ye nyina ka ho na eso ye medi do Oheneyere Mami Ekua Yeboaa Asiama bronya Apam Mami bibia boko kama abochi ba for the country na sesen na wo be no ene Piva Beverages. Okay. Or marketing manager. Okay. Ura courage. Kodo. Courage. Kodo. Courage. Ah. Okay. One and infonyi daso. Ah, wala. Nice gentleman. Ah, Ura courage. Kodo. Okay. And then a birthday. Okay. The man happy birthday. Nyankopon kwaso enhira no. Wonderful. Na wontre na shi. Onye ne se sompa. Onye ne se sompa. Wonderful. Nkrabata no so. And no so. No one trending. Said yes sompa. Trending. Mr. Courage. Kodo. Mate. Erade ntutu anamonsi ye. Onyame enya wo kese. Ofa enshirabo so no engu so onsumo enfanto graceim erade ema watamfo anim wase won top no watamfo anim marketing na manager ommo ho ban protection de ya na ye hia Piva Beverages onyankopon nye okese pa Jeremiah Simpson elder na wone wadofo ni nyina ne Sompa 106.5 FM Accra ye ni ho agronti ased ye ye pen ye na fama ye wate anyame be ye ni ne ho agronti mo no so ni ye ho agro ye ho agro krasa na ye dododo ya shana yan sorry edwaso na yan kona for God and country dwumedie no emeto aso emfa emabusia yakra munyina Endpoint homeopathic clinic. Ghana had the obi enim say ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na ye endpoint homeopathic clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathic clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Ye endpoint homeopathic clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathic clinic kuma se obehu endpoint homeopathic clinic e wo konoma boy hia e na Accra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na obusa sa wo pe endpoint